Mose Nwoma a ɛdi kan, ti 38. Yuda ne Tamar. Ɛbaa sɛ saa berɛ no mu ara, Yuda tu firii ne nuammarimanom nkyɛn ne Adulamni ɔbarima bi a wɔfrɛ no Hira kɔtenaeɛ. Ɛhɔ na Yuda kɔhyiaa Kanaanni ɔbaa bi a ɔyɛ ɔbarima bi a wɔfrɛ no Sua no babaa. Yuda waree Sua babaa no. Sua babaa no nyinsɛneeɛ, woo ɔbabarima, na ɔtoo no edin Er. Sua babaa no sane nyinsɛn woo ɔbabarima bio. Ɔtoo abɔfra no edin Onan. Sua babaa no nyinsɛnee ne mprɛnsa so wɔ Kesib, woo ɔbabarima bio. Saa abarimaa no nso, wɔtoo no edin Sela. Ɛberɛ a Yuda abakan Er nyiniiɛ no, wɔwaree ababaawa bi a wɔfrɛ no Tamar maa no. Esiane sɛ na Yuda abakan Er yɛ omumuyɛfoɔ wɔ Awurade anim no enti, Awurade kumm no. Er wuo akyiri no, Yuda ka kyerɛɛ Er akyiri ba Onan sɛ, “Ɛsɛ sɛ woware okunafoɔ Tamar, sɛdeɛ yɛn amanneɛ te no. Na sɛ wo ne no wo a, mma no ayɛ wo nua no adedifoɔ.” Esiane sɛ na Onan mpɛ sɛ ɔbɛwo akyɛ a mmɔfra no nyɛ n'ankasa mma enti, sɛ ɔne okunafoɔ Tamar no kɔda a, ɔmma n'ahobaa no ngu ɔbaa no mu. Mmom, ɔma no gu fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, ɔnwo ɔba a ɛbɛyɛ ne nua owufoɔ no dea. Esiane sɛ deɛ ɔyɛeɛ no nsɔ Awurade ani, sɛ ɔmpɛ sɛ ɔwo ba ma ne nua owufoɔ no enti, ɔno nso wɔkumm no. Afei, Yuda ka kyerɛɛ n'ase okunafoɔ Tamar sɛ, “Tu na kɔtena w'agya fie sɛ okunafoɔ kɔsi sɛ me babarima Sala bɛnyini.” Na ɔsuro sɛ Sela nso bɛwu, sɛdeɛ ne nuanom mpanimfoɔ Er ne Onan wuwuiɛ no. Enti, Tamar tu kɔtenaa n'agya fie hɔ. Ɛwɔ hɔ ara na Yuda yere a ɔyɛ Sua babaa no nso wuiɛ. Ɛberɛ a ɔyii Yuda firii kuna mu no, ɔkɔɔ ne nnwanhotwitwafoɔ nkyɛn wɔ Timna. Ɔrekɔ no, ɔne n'adamfo Adulamni Hira na ɛkɔeɛ. Obi bɛbɔɔ Tamar amaneɛ sɛ, “W'ase Yuda rebɛtwam akɔ Timna akɔtwitwa ne nnwan ho nwi.” Enti, Tamar yii ne kuna ntadeɛ no guu hɔ. Ɔfaa nkatanimu kataa n'anim, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara renhunu sɛ ɛyɛ ɔno Tamar. Afei, ɔkɔtenaa Enaim kurotia wɔ Timna kwan so, ɛfiri sɛ, ɔhunuu sɛ Sela anyini deɛ, nanso na Yuda mmaa ne babarima no kwan mma ɔmmɛwaree no. Ɛberɛ a Yuda hunuu Tamar no, na ɔdwene sɛ ɔyɛ ɔbaa dwamanfoɔ bi, ɛfiri sɛ, na wakata n'anim. Yuda kɔɔ Tamar nkyɛn wɔ ɛkwankyɛn hɔ a na ɔnnim sɛ ɔyɛ n'ase. Yuda ka kyerɛɛ no sɛ, “Ma yɛnkɔ seesei ara na me ne wo nkɔda.” Tamar bisaa no sɛ, “Sɛ me ne wo kɔda a, wobɛma me ɛdeɛn?” Yuda buaa sɛ, “Mɛma wɔde ɔpapo afiri me nnwankuo mu abrɛ wo.” Tamar bisaa no bio sɛ, “Ansa na wode ɔpapo no bɛba no, ɛdeɛn na wode bɛdi wo ho agyinamu?” Yuda nso bisaa no sɛ, “Ɛdeɛn adeɛ na wopɛ sɛ mede di me ho agyinamu?” Tamar buaa sɛ, “Deɛ fa di me ho agyinamu ne wo nsa so kawa ne n'ahoma ne saa poma a ɛkura wo yi.” Enti, Yuda de saa nneɛma yi nyinaa maa Tamar ne no kɔdaeɛ, ma ɔnyinsɛneeɛ. Tamar firii hɔ akyiri no, ɔkɔyii ne nkatanimu no guu hɔ, sane faa ne kunatam firaeɛ. Yuda de ɔpapo no maa n'adamfo Adulamni no sɛ ɔmfa nkɔma ɔbaa no, na ɔnnye nneɛma a ɔde dii ne ho agyinamu no mmrɛ no no, wanhu no. Enti, Adulamni no bisaa kurom hɔfoɔ no sɛ, “Ɛhe na hyiadan mu ɔbaa dwamanfoɔ a na ɔte Enaim kwankyɛn frɛfrɛ mmarima no wɔ?” Wɔbuaa no sɛ, “Yɛnni hyiadan mu ɔbaa dwamanfoɔ biara wɔ ha.” Enti, ɔsane kɔɔ Yuda hɔ, kɔka kyerɛɛ no sɛ, “Manhu no.” Ɛnna kurom hɔfoɔ nso kaa sɛ, “Hyiadan mu ɔbaa odwamanfoɔ biara nni ha.” Yuda nso kaa sɛ, “Ma no mfa nneɛma no, na anyɛ saa a, wɔbɛsere yɛn. Wo ara wodi ho adanseɛ sɛ memaa wɔde ɔpapo no kɔeɛ, nanso wɔanhu no.” Ɛbɛyɛ abosome mmiɛnsa akyiri no, Yuda tee sɛ n'ase Tamar abɔ adwaman anyinsɛn. Ɔtee saa asɛm no, ɔkaa sɛ, “Monkɔkye no mmra, na yɛnhye no nku no.” Ɔkɔkyeree Tamar de no reba abɛku no no, ɔsoma maa wɔkɔka kyerɛɛ n'ase Yuda sɛ, “Onipa a ne nneɛma nie no na ɔne me nyinsɛneeɛ. Monhwɛ sɛ mobɛhunu onipa ko a saa nsa so kawa ne n'ahoma ne ne poma yi yɛ ne dea no anaa?” Yuda gye too mu sɛ, saa nneɛma no yɛ ne dea. Ɔtoaa so sɛ, “Ɔbaa yi yɛ ɔteneneeni sene me, ɛfiri sɛ, mamfa no amma me babarima Sela anware.” Ɛfiri saa ɛberɛ no, Yuda ankɔ Tamar ho bio. Tamar awoɔ duruu soɔ no, ɔwoo nta. Ɛberɛ a ɔrewo no, nta no mu baako de ne nsa dii ɛkan baeɛ. Enti, ɔbaa a ɔregye no awoɔ no de asaawa kɔkɔɔ bɔɔ abɔfra no abakɔn, kaa sɛ, “Yei na wɔwoo no kane.” Saa abɔfra no twee ne nsa no sane kɔɔ mu. Ɔsane twee ne nsa kɔɔ mu no, wɔwoo ne nua a ɔka ne ho no mmom. Na ɔwogyefoɔ no kaa sɛ, “Ɛdeɛn abususɛm ni!” Ɔtoo no edin Peres. Akyire no, ɔwoo ne nuabarima a na asaawa kɔkɔɔ bɔ n'abakɔn no. Wɔtoo no edin Sera.